My for money about Mama Catcher in the year, doing a mere Sunday, a bobia, hot chair will be a program in Indiana, Obinima Obitre, a Mama Catcher FM, listen no. Now, and as somewhere yet that's sorry, ya. A PM Monte said that be a monimo, ya deba, yet Trastany a dear dream near Bejani say, Kuha. Many a bear my Captain Smart. Aden, Sabi, Captain. Wa he Tracy apraketo ensama woka Captain Sabi. Tracy se wo kwase akora. Emsenka obi a wobete ase entem. Efri se Captain Ghana asam na woka ne sa no. Ana de omampanyi dada dwom mama kan ye ya papa ye nyina ye mani din nayi. Ala Ghana for ye wo short memory. Captain awo refi se wo hu obi ba ba ma awu aburochire ha ba edwo afie poku ya ho. Wa ma obi ba ba ma awu. And some Ghana for Kafa or Captain dear one dear nim. Now we nim say fear pokuasa will be you. As some been told with Dano, Ebini Ghana for some, dear been told with that captain. What's your cognasso? Matty Sabawi or Hennet. Captain, what's your cognasso? And only trace your catcher or say, Fawan on Tom Cransimu. Captain, why, her sababy, I wouldn't know why you must say a doctor quitting. Okay, say, can you glory about Nidi was sending? Enti asem we kra wajeje ho ayeden. Nipa respect mo amoma respect mo. Hwe nana ya brefo oya me mentor. Captain dachi mi nim senka nana ya anti. Ebi kura meti no wahia. Me ba behwehwe no. Me bagana bia me hu no ma yese be ba behwehwe nana ya brefo. Captain. Wa mama di wo ho ya papa. Hwe nsam a wonsam ba Ghana. Emma binuma ye frɛ wo maame kura sabie bi nkasati ano sɛ wo maame ye batambone enti captain asɛm bi ato woda de Ghanafoɔ ebetim aka gu nipa ho fi enti omampanyini dwo mama wa me menti ase o because Tracy o meka so ne papa ne nyem nada mfi na aka omampanyini dwo mama so onka na asɛm nkyerɛ obi a enti sɛ captain asɛm a wode aye agoro na wo papa na wugina na radio station a wo ye adwuma na yabo oni dire sɛ woni Tracy ya da korada no captain aden aba Captain Smart wo yire ya waware ne sɛ si akora yi question mark wo ho amanfo de o mo ka ne so ne beba bia wo fo o mo nya aware ne wakwaje no captain enipa timu tena secret ya sensebe se wo be ya waware no nya ya aware a nka na busuafo sebe benya moa sebe betena se moa be ye ne ho ade so be yi nya ya awade a enso hwe nsema Ghana fo kan ye enti captain wo de ya wo ye nipa kura nka wo ye out se wo de asem we kura ni se wo ka bi efisa Ghana fo agu ani maseda ana wo refi Captain wo refi se wo Ghana fo agu ani maseda na afia poku ye ya wugya ani eya da na ne wugya no okunu ne wuwie ye eya da ne nka wugya no afutuo bi ampanyini de ma wo ensem bi a wote ye Captain emfunsuo bi a wo ye ye eno ne ma wugya ya afia poku ye chidie na aden na panimu te se wo se de Tracy ye kan akora ketua bi asem sei wo de wanu abatum ana ba bia wo dibiri agina no wonhu ba bia wo gina na no ofalumba ka asem bi sa wonye ni pesa wo ka asem we bi Tracy ketua so asanaka Captain me nye obi a me ye mama ka chire me wo Germany Berlin me pa wo chew me respect o nipa so respect o yi wo hu firim kura ebia na wo referee wo 17 makai wo no se Captain Smart de afia pokuya bedon be ma na wo wu ye hwe wo yonko mema atama ye di wo hwe nsama nipa kafa wo ho last minute no wogya ye afia pokuya yi Captain bisa wo ho minimo eye de enti no gya ye afia pokuya eye de enti a onipa timi dada nipa timi ya de bia wada adwene ho wante ase adan na asem wei ya papa yi tese wo so Canada Japan de ono politics no yo ensema papa yi okanyina o mampan ni de o mama mfa na asem nsoma no ono de ye ka ne Ghana fo na ye nyina ye de ya no atuma ye ka no enka ne coat na aka ne shirt enka ne coat papa no obeluso obewini eye normal Ghana ho no eno na papa bi kan no o se NDC ni MPP enti se NDC eluso ma MPP wini a eye normal eye ATS na Akufo Addo wo ye right say so di enya de se ni so di ATS na obi force say sebe dwo mama ho ani wunti no yemfa ma na Akufo Addo ntena so na papa panimu asem we kura de wo Captain Smart kura de wo nyo obi ese wo ka bi wate obi ahụ wasebo
adwuma na wugina mu no baabi a wo angel ho no me ka kire wo nipa na o matwa ho ehia ka kire be ma na o ne yire wo ma 5 a o ne oba bia be wo ntaafuo mienu e wo Hamburg ne say ene mu nso mu boduam se munya asama mo be ka adwuma na mugina angel ho na no be ma na o ne oba bia be wo ntaafuo e wo Hamburg no ye de abeto manim bibi nti ne ma ye say nipa ni nya abotre be ma na o wa adwuma ho no abe wo ntaafuo e wo Hamburg be ma na wo ne o mu ti adwuma ho na chompiafo na mo group no the abawo ayi de say Hamburg no awo ntafo mienu kacha ne say pie ona na yire so awo nkra 5 gungana ho adan asema anya asem na captain wo beso asem wemu wo beso asem wemu ona bo Canada Japan no oye ne politics wo boapa de opedom na dom na wo pe no eno ne maka se me o man pani dwom ma olusu Ghana wo o wini o asem we anya news na asem no kwa papa no mfa nsoma no onfa nsoma no eye ne se nani ate oboapa de ya kansem na ode ye wei eye politics na ode ye ba captain besrew fa wani to afia poku ya tam fa wani to bra ne kura wu ye wa abrochira ha nsema nipa kafa wo ho adan enso esanse sebe na bia wuni fonti no wanya ho totoroto nti ka wani tum kura captain emfata wo kura sa jamse de ne sa nipa na wo ne omo ejina ho na papa no wo betre na ni fie wo ha captain ya de bi ye wanti ye be ye ode ene ya na fa papa kwa akutin doctor fa ne ka ho de wo gina na adwuma ma wo ye adwuma ma na tuya wo ka ne ye bo ni di ka ho nti fa ne ka ho sa wo sere de asere ne ka ho na wo sere wo donko so ehwere ma wo ntene nwum sa wo sere donko ne hwere ma wo ntene nwum baabi a wugina no ehwehwe dan mu no wugina wo to abo ne nti to wa dan na wugina na no ehwehwe ne baje agufam odofo medam ase munu aba mama ka akire nie enne ye nua ba ma Captain Smart enne ma bi a wa ye ne Ghana nipa bebre na di yawo abusu adofo bebre na afre enne me kasa se ka akire na de ba asempa na de ade ne Captain Smart eye be ma ni monyamfo wo abo ye ohene a me de achesa ansama amanfo bi sakra ne captain enye fe enti wo yire ya wo ware ni ote America ana wo Ghana ho na eja wa mo we saade no captain wo no yire question mark wo mo hu question mark amanfo de o mo ka no enso mi ni medie mi nim se oba no se woni okura nka na busuafo enhwe ma wo ware no enti jade wo yire na mfata wo jade wo yire na mfata wo na no ana maka akiro no sa group na mo wo enje dam ho no be ma na aba wo ntafo Hamburg no ka chense na sem da ha se sa ne mo ye de a Tracy de akofema me mama ka akire me pagya de yaba Angel room ho no na ma group no sa am group na gangalia fo na mo wu no de aba wo ntafo Hamburg no ka chere se ne ho asem beba ne ma 5 no o hwe mo nhwe de o wa brochire ha no o ka se o wa brochire nti wontu akendaged ye beba abeje Hunter Heights ye beba abeje kindergarten nti ka chere woni pa na wo ne wa adwuma ho no a mo ye gangalia no se ne ba na aba wo no ntafo miyero betua kindergarten and Hunter Heights odofo wo saka na wa wo so na de ama wunia mon subscribe na mon share video na Captain Smart hu say ensem a ekwe no ne de esi ye no na mukura werem ama nipa mu a awu me da se